Chia obi biala ewo atiri J TV so. Nyame onhyira obi biala otie yen na onye akomaso ade ema na oma okwatenten. Se de bia meka no ubeye Kristo ni a. O se da ne da utimi tie nkwaje asemo a bema wokra enya nkwasanse. Nyame somo no ye dwumadie. So opese wokọ heaven a ye dwumadie bi na wose wode to ho so. Na dwumadie no enkoye se carpenter bi na ebehu se bi a wo ye. Ana se machine ebehu se wo ye. Ana se lawyer bi na ebehu se wo ye ni aka se udi dwuma bi se ya wobekọ heaven da bi. Enya se anwuma no na Nyankopon wa frɛ yemu. Se no na ye be ya ebema ye kra enya nkwa. Ano na ama ene ebienum enhu nyamesom ani so. Aso oba nyamesom ni mu a na kyesa akoye se onya adwuma bi na woye na otimi si fie toka. Timi nya awalepa enya ne ma a wo wiase a obi a hu se wo ye nipa die eno na wo se wunya. Na ekire se eno na ama no aba nyamesom a ne nsaka na se wo hu se nyame e wo nafa. Anaso wo no wo hu se wo som Nyankopon. Na nukuramu ni anya saa kwan so na Yesu Kristo anam so a wode be wiase emo kwa Nyankopon ba Yesu Kristo fa so be wiase ayese wo kra ba be di ni nchen wo ba ya wafuri asase yi so ani nti dwumadie no no de ma ye ne yese wo be hunu bone na wonye na wo de ono Nyankopon no ma sem be ye dwuma ana na kire se wo di dwuma bi e de ama Ewurade Nyankopon. Tinambese wo Kristo sum na dju se wo ba nyamesom ni mu a abefa dwumadie bi na ayede ato ho so. Enti se dwumadie no wafa ato ho so no de edi kan na meneme no wo beka ho asem. Unya je Yesu Kristo din ni di. Yitum sa ampa oye Nyankopon ba. Ani nti wo ba hwe ne nsem no wadi so a. Asem wo edi kan a wode ama wo se asa dwuma a wo se wo ye asa Kristo ni ene odo. Eno na edikan na ebia de bia na meka so obi ho no a na ni brade ade bi ho no a edikan ya ne so ene wa ade bi ho no etwa to na ayekese ti me che wadwene asi ikasa bia mbese kote ase so ade bi ho no a edikan ya eso be de edi akire no na eso ti se ye kan 1 2 3 kosi 90 ana 1 2 3 kosi 100 ayeda ya 1 na di kan by 100 ba do so chen 1 eto bo on one ya wose na ni brade ana wa banya mesumu to na ni brade wa de abanya mesumu so obesesa nyame asem nyina de abo ne bo prekope one de ketu ewo mu no wompe one de oba ba yi kase a ewo mu na hana Nyankopon ose me gaza nkyira wo se so so wani kura de brade na wo de aba ne sum na wo se wo de kase ewo mu na wo de wo pe ti de edi kan no yehu se so ano wa tera be pe kase no a eye wodo ada de edi kan na so wo de aja wo mpe wo de wo no wo da se wo wura nyamesum mu adwuma bebrebe no de wo de ba ko a ewo mu a eso na wo be yi a na edi kan a eye wodo ti baja otumase ba Nyankopon ba so akire wo se wo ya akwadwuna kura wo nyame nisum ni mu a wo de wo mpabre no de so wo mu kura a di kan no ba de wo za de bi di kan no na e panyinu ade bi di kan bi na e panyinu ba na ade hu ni se esua because all the phone numbers are equal 1 2 3 no what be ya ba 2 na big back on 3 enti obi apa de se me pede do so a opebebre ti do na me se me pasa o me twe wadwene si asom ni so yie na wo hu ade a ehia ma wo as a Christiani awoso wo ya o so wo se ampa Nyankopon adwuma na ode ato se ye bra ni nche no wa fa se wo ye dey wo ye ani ti na ma me ka ni se kire wo me ka se bia me de 1 cedi ato me de 2 cedis ato me de 10 cedis ato me de 100 million ato
na me si obi a me fa sika na me agu wona so omo ya 10 a obi ntimi kan jam say de me nkia me boa 100 million na nipa 10 ni nyina ba yo omo adwene so omo ye dey omo kwa akofa ko se ne na so wa na edi kan na ye 1 cedi no obi a be san ho so obi ba ka la je one de aka 1 cedi no obefa na je se de do so wo ni nyina amanfo aye dey afiri awiti na Nyankopon ba so kire wo se wo de wo ba de nyame no ne nsem no de asu wo mu no ha sa amanfo kra di kan afa sa wo do no na su wo mu no ma fa ketwa na aka na wo kofa no so no e wo do no a e wo do no a na kire se odo ye dwumadie bi a so de wo to ho so de ye dwuma Nyankopon oni wo hu agoro e wo asase we a wo te so ene wo so ahememu a odo wo beko ti se bia wo hu ni se ma dwene na meka na wo bati nsem bi ase na wo hu ni se de meka nyame asem ti no ma meka asem bi nkyero odo ase kire ni se hwe se wo ma wo kra nkote yaw wo ma wo kra ente yaw sunsun fam no se wo bati yaw mra wo wu a wu achi a ye bonsam jemu abede obeko anu tetiru na ma yenya akasa odo so obabo ho man se ya wo ma wo kra enko bonsam jemu na akote yaw ada betimi atrasa ase so betimi ate yaw so amana ye dai ayeye na Nyankopon pese yaw na betimi atrasa ase we so ate na wo wu achi so akote no no se bo ho man se ya wo nte yaw Nyankopon te yaw nti ana wo se wo so mbe so no Nyankopon bete yaw ne de ye bonsam jemu no beko but wo no te yaw se do bitimi ye bibi ma aka se ahyew anu nti wo so mo ne dini biem oni ne nkasa biem no Nyankopon so wo sa feeling no sa feeling na wo woni nti ana wo se bonsam jemu se odo betu bo jemu a o ma wo ma ne nchen biem sa feeling na nyame wo no anu nti na mo se bonsam jemu se wa ya ade amana ye ne yade ono so be ye bia amana ye dai aye wo ya ono de be wes tie ni ye pa enti wo se wo de so wo mba so no Nyankopon obete ya wo de a wo de nsam bi esi wo no mu asansam no di suma no moment obedi sansam no so no ono na just wa ma na nti ya wo bia because ya no ono what ni se ono wankasa ba honam ase nipa te se me ne wo mienu ama nipa da sani a ono ne eye ne nsa no adwuma ahwe wono Nyankopon a ye Yesu Kristo no naso yenya ebinu mo tintasuo gu ne so yenya ebinu mo a omo ye na yakayaka de bonimpre yenya ebinu mo de pia wo no ya enipa ti hai sawta akokwa ahimfi a ya wonse bi ho no asi a ukobo so a ya se waka asumasintam kase na je se wabo asem a esi mra bi a eye ne yeye so de ne mentam kase ya pa enie na se asem a esi mra bi na aya wo yeye obi boso pa na wo kaya na wo de wonya wo ti Yesu Kristo wo be wuye eye Nyankopon na ne ba enipa su ban so umienu wo meni umienu yawa won pese ye betie wo ye wo achi na asase su a ye tin so ye mu ye no on pese ye befa ya mu nti obeda ne ho nipa a so de ye be gi ye free sa amane na ye be kom ni mu na anu nti nipa da sani bu no de pia wo no bo ni mpre de je wo meni umienu nkwa to wo ko no hye odono a di na hyede so na se o mpese bo ye bo no amane a ye hye no o hawa ye de ma no se ebeye ne yase wa bra gudia ene nanum asem di so na fa kire no se ampa o bo no ho ban se o ma na nye dai ente yam ti se ya obohu ni se me nka ma dwene ye nkọ Matthew etira ye aduonu mienu gichemu a ye aduasa nan kopem aduanan no
Ya kenkan o Matthew ho na etire dwonu mienu ni yimu aye aduasa na kopem aduanan etifi asem no so odo ne emra edikan tieni wo bo wo ho ban se ya ho ma wo kra nkote ya wo bo wo ban se wo mpese wo behuna mane ani na dikan awu awurade Yesu Kristo ni som tieni ye pa so mpese wo fa Yesu Kristo se wo kra ne waje nkwa de edikan ya wode ato ho ama wo ne se hwe se wagasa no o ma wo kra anyira enkohuna mane enti yawo to se odo eno ne emransem a edikan wa ba ya wa fa Yesu Kristo se o kra no waje nkwa de ni ato ho ama wa edikan ni se wo behwe se wankasa o ma wo kra anya dai enkote yawo ti na medical kire wodo na se odo ase kire ni se hwe se o ma wo kra enti yawo na yawa ye twato a wo kra ati a wo mfiri mu fi eye bonsam gyemu a wo beko wotimi ati yawo ha obetuma ko vio bia dia me abo odua wo fu be shout mu so ho mete una ase atatai wo ho mi ansi so wo da obi yare aye ahwe se won te yawa na ene yade bebre abani paso a eye onyankopon wa ya ahwe se ye beyi wono so ne yawo no ye beyi wono so yawo afiri ho nti ana ama wo te sa yawo eti nyankopon se die di kan wo ono ne nche ya pese wo ba emra wode ato ama wo se wan kasa hwe se wo ma wo kra enyira ti no se odo eni ade a edi kan aha na Farisifo ne te se enyuma Sadikifo no ano no okosia faako na wo mu baako a wo ye emranimfo bisa no de so ne hwe se okyerɛkyerɛfo emranimu kɛse ene de ewo he seniye Farisifo mra na Yesu wo behye apam a etoso mienu no o ba pam de ama ye no wo bayi ye firi dada no ho na ni nyuma wo de nyina na omo nyini ni nti dufo ni nyini ni nti omo ko busa Yesu se emra no emu dia he na ye dai eye kese because no omo no eye apam dada ni mu no ni aka kyerɛ so omo no awurade omo nyankopɔn no ye mra kese ni ye dai edi ma wo mo ya hye omo se omo nya nyame foforo bi anya dai nka nyankopɔn na Yesu pese sa mra no sa ba ye adwuma wo wono susu na pam wode pam nimti no no yi wo ma no se emra no de so wom ane de di kan no ane se obedo awurade onyankopɔn to asoma me na ose no se do awurade onyankopɔn wakoma nyinaa mu ene wo kra nyinaa mu ene wadwene nyinaa mu ye ni emra ne mu kese ene de edi kan afi wati ase afi Yesu pese o kire se ehia se wo be ye onipa obodo awurade wo wadwene mu wakoma nyinaa mu okra nyinaa mu no osa ka kire jufo no so se sa asem no ehia sisi ankura de o se wo do because e ho no ya ka kire mo se do awurade onyankopɔn period sa de ka kire mo se do awurade onyankopɔn emransem no pepepe me ye ya me fufuro bi anka me ho ene ye de me ma wo ba wadwe nyina mu wakoma nyina mu no Yesu na beti mu Yesu na ba establish do awurade wakoma nyina mu wadwe nyina mu wokra nyina mu Yesu na ba establish na chese omwo hu se ka jo se awurade do onyankopɔn afa die yire ho na ye dai edo ni yie na de wo mu ne se nyankopɔn ne do no me ma o story bi e betibia bia wadwenum na odi ate nyankopɔn ne do na se enkoye bibi te se tie ni obi ma o story me a me create story bi de bia wadwenum na ma wonti ase ama wo hu nyankopɔn ne do no se ne ye dai esitie obi na wo ababaawa fefe kokko kama tie ni ye na ababaawa na ni aye dai afra because kokko kama ne je so ye tuntum a wonya fe o
tuntum ha Seriyo fa pa se obi ye tuntum John obi ye kokko gina ono mu a tuntum ni timi ye fa kire kokko no na we study me pese me ha judgment ade bi ma na wo timi tintin ne ma bi ase tina me de kala ne ye dai e ba mu no so oba kokko fe kama ana ode na nifura ana de bae ti yawo na nani efura ni nti ema na wo forecast wo abetimi ama akura ye ni ate no wo de ne ba ma waye dai awale ti ni ye pa obi anu otimi ma akura ye ni tie ti apapa akokura bi ti ni ye pa onya 70 good years oni yire ana oba se obeti akura nani no mo di akura na mana ye dai awale no meni wo ka sei papa 70 years no ne se no esoro de atu ni ho afom de 6 gurabu na wo hwa papa ya obesa baba wo ya wale ya uti za saka baba wale ya ni fura pa ka ko obefa so wo papa na hwe ho no ko so ri ana no kro fa mbo so obe wale da enso so nam so mo pe sa baba wale ni tie nti no omo ye so o ma pere so ti bi ti akura nani a onye dai on wale no enti ama papa no ko bosum bi ho tie ni yewu ko ji aduro so de beti ababa awa no ani na bosomfo ne ka kire ne hye ababa awa nani de be dai ebeti na emom ada obedi kokko no nani ne besa afira enti wo kwa na de man nani ti a na wa ka kire ne hye mo woni kokko ana kokora iji eduro yi no de koye ababa awa no na ababa awa nani ye dai etie na yede ne ma papa yi ewale na papa ne ka kire ababa awa ne se tie ni yo papa ne ka kire ababa awa ne se na ni na wa ma na te no ada obedi kokko no papa ne so ne be dai ebewuo obeye no vice versa wan kan kire ge ne se ada ge ne bedi kokko no onu ana na ne be furo ba papa ne be ye se ada obedi kokko no onu oba ne bedi kokko no onu papa ne be ye dai ebewu to won hwe na wani kokko na ye hwe mini Nyankopon do no ye ni Nyankopon ntamu do no ntina me ka story we no na watimi ate ade bi ase e wo Nyankopon ne do no wo se do no no wo wate ase na ne wado ni yie na di ankoye wa eti we na ababa wa yi afai na ni abie ohu ni ama efe ohu mranti a omo ho fe de dakasim ebi mu se de pa wo hwe fie a omo titi mu no hwe ka so omo yusu no ba fie no oba hwe omo se de pa no omo hwe akokora no ote ho a na papa ne kura ka 1000 a wo se lasen se 600 kura no waka wo se 800 ubu san se 600 mienu we ka bo ma yese ya wo se lasen 2 jasa kasa no kura ya dai nkoyie tina jasa baba wa no susu se ane papa ekwan bi obefa so obeyi na firi na brabo mu a ebe ma mranti omo ho ofetete kema a omo enjoy no obetimi na omo move no oso ofa so papa no so na aka kire ne se ada ono oba no bedi kokko no papa ne be dai ebewu to na baba wa no fa na ho adwere dade no koto kokko no wo she la pede abrea je se nche kura na apro dere be papa ne be wiye wo wuye no be no aye enchina na ke de pete ho kakra mbia na ma no ma enchina ne kura ka ho sha ya obetimi cha se wo no akokko ne ma hu se to wanu mu a wo se enyi kwa kura so wo se wo mmene na aye ntamakọ ko wo we sakura de be dile ko fa akokko isi jaso no akokko yi si tebru so
na hem odi ama papa na yede AWUAH ma no hoton odi kokko no ye ya afi na ni na ebo no prepare foin na ni na sa yede aba tieni yo ye ni Nyankopon do no na mo se Yesu Kristo be wuye no de mra na to ho ma se mra no na wo nam so a ebeti mayi wa free bonsam jama wo be konti ebo no ye se wo do no adi na hyade no eso enti na hyade no na yi wa free wo bonsam jama wo abede wo be ko ti se wo ye wa dwene se awurade me no bia wa sam no mi ni so na ne wa nkasa ana na wo yi wo free heaven abeko no wa ko bonsam jam esa se onu Nyankopon ko bonsam jam a enye yie ya wo ne de wote na ya nche no wo de obetimi ate ya wo asa me akohye wo to onu wa pese wo obate ya wo ne akohye wo nti ana onu de mra na to wa ma wo se di mra ne so na yese de Nyankopon ko bonsam jam a eye yie na di mra ne so bo de ho ban se ya wo ko jam na enye dai enye yie to wa ju se urade me dɔw me nhwa ma wo ko bonsam jam nti me di wa asam ne so na asam no a udi so no eyi wa nkasa wa firi bonsam jam a obekom to wa adwene se wo no awurade to ni na asam so a wa na wu wa ye dai akọ bonsam jam Nyankopon enya ne hwe aya bai besa yes odi kokko no no na akọ no so ono na ni sa bai wo na wu huna mane asasi so ana wu so what is a heaven wo ho unya ho a obekọ ana Nyankopon aka akira wo se ene di manu masam so na bra ho na so ni so a ya wa na oda so wa ho kirim ya wa na wo abekọ bonsam jam Nyankopon no ye ne dai tani nyame ntamu do no ti Yesu ka kira wo se wadwene mu wo kira nyina mu wakoma nyina mu fa do awurade wo Nyankopon a na so be se o kira wo se so ye wadwene se wo di Nyankopon no masam so ene ye yere wo ho dwene ho yi na yere wo ye ya ne se wo di so ama wo kira na Nyankwa wo sa wo de ani ansam na se di so no wo de be se wakoma mu ma ba bia wo beko bia wa ye dai wa da na di na aboa wa tell us say do awurade wo Nyankopon do no wadwene nyinam wo kira nyinam wakoma nyinam because wo ada be dai ebeboa wa hallelujah ti sada wonti wo do na hye a no abanyame su mu so pese wo kira Nyankwa a me mo wo de edi kan emara nsem no de betimi ama wo kira na ko nyame nchen de betimi ama hawo ni amane a wo di abanyame fie se won so ye wo de betimi ama sa hawo ni amane na firi wo so no ene odo no because here na no na me ka kira wo se wiase a ye wo yi amane ne hawo a eba ye so nyina eye kes e nyame asem kro ya na kese ye ana asem kasi ni be firi wo so a e nyame asem kro ya na ma kese ni ye dai e firi wo so eto ha ni amane a odo za so bibi mo enye ye so be se fe e firi ho kwa eye love no ene ma ni firi ho e bi a won temase ko Deuteronomy 28:15 nsem bi a waka kire Israel for that time ya kenka o Deuteronomy ho ma na tie ye aduonu nwotwe ni yimu a ye edunum no atifi asa no se asode ho no me tienie Nyankopon mra no won fa Israel for tieni no abo mo hu bone ne papa no mo hu de ye no ma ye no asem bi waka kire o mo ne se wo ye asode ya bamba wo hu ni tibi furu ho ama de bone bi atimi ye dai eto o se asode ho no me e ka se no me a ya ja wasawram na bibi body bi atimi ya dai eyew ase no ka se no me a se bamba bo wa ka bibi body be besi kwan yayi ti se wona mo bibi atimi ya dai eto ti sa de no baba wo so a eye nyame asem a ya ka kire wa anya dai unni so aha na so ebeba se wantie awurade Onyankopon ne se obehwe ne mra ensem ene na hyede a me hye wo eneyi aya no mi nyina beba wo so fe wati ase ebeba be mene wo tie ni ya ba o tie se ba se ena apamfoforo yi ya de ama wo so nti wo se yam fa no nya hwaso de
wɔse sɛ ɛne nti na wɔyi Israel training wɔn ma ɔmo nsɛm bi ka nsɛm bi so yɛ dɛ ɛkyerɛ wɔn saa ma ɔmo mmara bi yɛ dɛ edi soɔ sɛ yɛ anan no yɛso bi Yesu Kristo a yɛbɛtumi abɔ kɔntene akɔhwɛ hɔ na yɛhu deɛ esi yɛ na ama apam foforɔ no yɛ ani ho agorɔ te sɛ na wo wɔ haw ne amane a ɛyɛ Nyankopɔn no ma asɛm a wɔka kyerɛ wo a wantie nti ɛna ama haw ne amane na yɛ dɛ aba because wɔse mmara nsɛm na ɔde ama wo no sɛ bɔse wo ani so a woyɛ dɛ yɛ anome ne bɛyɛ dɛ ɛbɛto ɛbɛmmerɛ bɛsa de wakɔbɔ nsɛm gyema ka ho aha no me bɛka wo ɔgye aseɛ woyɛ dɛ deɛ ɔno nsa bɛka bi ɛnyɛ ye ukurom baabi a woteɛ nnipa nyinaa bɛwo sɛ wo deɛ biribia nkɔ yie mu no me aka wo nwuram wɔfuo na abɛyɛ ɛnyɛ yie no me ɛdwa na wodi a nkɔ so aware a wonya bi nneɛma bi aka wɔfu sɛ woyɛ nnipa a wɔsɛ bɔ abrabɔ na wo sɛ biribi ɛkɔ yie ama wo ɛbɛbɔ kyɛ na ɔyɛ hwɛ amanfo a wɔtwetwe de de wɔnya aware koraa na n'ani nyɛ wɔ aware mi sɔre ane yɛ pono twɔbɔ ne yɛ ma no bɛhwɛ nua bɛyi wawo miɛnsa ɛnan na ɔno ana ɛbrɛ saa bɛrima yi mmoa no ɛna wohwɛ mmaa bebree a ɔmo na ɛbrɛ hwɛ ɔmo ma saa ɛnkɔ so ana no kɔ na dɔso afei di ebiem so no me bɛka wo kɛntɛn ne wo mɔre kodo afei wate aseɛ baabi a ka yɛn pa de sɛ wo store room a ka na ka wo nnuane gu mu a wotumi di bia na pa wia de anwumna bɛ kakra wo bɛbie no aduane baako kora hu sɛ da hɔ no me bɛka wo yɛfuru mu aba afei ɛnam sɛ wan fa Nyankopɔn no masɛm anya adwuma nti no adwaman ba na abɛyɛ dɛ wobɛkɔ akɔwo ti wobɛkɔwo no akora no susu sɛ wohwɛ no school amana abɛwie university na wanya adwuma ayɛ dɛ abɛyɛ wo obɛwie university na adwuma koro nya bi nyɛ afei tramo wi on employment association no akɔdwan no me ka application de kɔ baabi ayɛ dɛ yɛmfa no eti wɔn a awie school yɛnya adwuma nya yɛyɛ bibi yɛnya ye abraba nkɔ so basabasa nyina yɛ Nyankopɔn no masɛm a yɛmfa ni so tina wurade ka nsɛm bi ama wo ti a ɛnɛ no apam foforɔ no ɔde abrɛ wo no wo kwan a wobɛfa so a wobɛyɛ suti ama apam no aha no mede bɛwura mu na ma wate wɔdɔ no ase ɛne nti na ɛma me kyerɛ wo nneɛma bi ɛne nti yɛnkɔ Deuteronomy 28 one going ya kenka auditorium ho eti adwonu nwɔtwe no eti fia so sutie ho nsura ani titie abafo fransa ma ya de ama wi so ya wa adwene se wo betie no wadi so a enhyira so ba ya dai ebeba aha na se wutie Awurade wo Nyankopɔn ne sa wo behwe na wadi ne mra ensɛm a mehyɛ wo enayi nyinaa so a Awurade wo Nyankopɔn bɛma wo so akɔ osoro asi asase so a nyinaa Awurade de di ka wutie asɛm no na wo sɛ wo de yɛ adwuma heaven dia ya wodia asase susu no afa nipa nyina be hu say yes Nyankopɔn wo wafa Nyankopɔn ehira wo do no sabeka bia be yeye aha na ensira yi nyina beba wo so ensira ne beba wo so beba beto wo ya ja beto efiri se watie Awurade wo Nyankopɔn ne afa wati ase aha ensira beka wo kurom afa be bia wo ti bia nipa nyina be hu say nyame ehira wo na ensira aka wo afuo mu de wo do sabeka bia be yeye nsira bɛka wo yɛfuru mu aba etu nkɔ wo baba ne nkɔ wetra ma onwiwi nkɔ wi ade enye kɔnsa ni nkɔ bro nkɔ de dagatam ensi because nyame asɛm na ade betete no ne asase so aba ne wafibua ema what you say ananchie ma ene wunwan ma what you say nsira bɛka wo kɛntɛn ne wo mɔrekodo nsira bɛka wo fiba mu na nsira bɛka wo yo be ya bia no ya ka se nsira nso ase kyerɛ ne se adebɔne ba wo so na nyame yɛ de ɛyɛ firi wo so ti de adi kan bɔne ana gɛda wo so a ɛnyɛ Nyankopɔn no masɛm na watie a ɛka bɛba wo so ɛyɛ bonsam dwuma nka wu abɛyɛ de wo bɛkɔ bɛlam so wo tie asɛm no na de asɛm no yɛ adwuma fasting bonsam dwuma wu abɛkɔ na firi wo so then wa bɛyɛ nhyira ɛno nti no na ban bɔ na ɛbɔ ban sɛ bibibɔne ba ɛnyɛ de ɛnto na asase wɔ wo so ti adwuma na wo yɛ abɛyɛ ntimi ma ho sɛ ɔba na wo bɛwo no a no me ntimi nka no esa wa wo ni nyamesu mu wo de nyame asɛm tete no ti akora no hu sensa no mo nye wo hu se ma apanye wo hu se koro no nye ti wo ba go wi ade ma ya nche no kotu prison wo ba go wi ade ma ya mo no die nku no eso wa ye nhira eti nyame no ma asɛm no aye ntie no ene na akreti wo hawo ni amane no ene ti Nyankopɔn se sa wo hawo ni amane no bafiri wo so anye se wo tie na asɛm na asɛm na wo ba no ho abatie ni de di kan eye wo dɔ se wo ankasa wo bɔbɔ ho ban se wo ma wo kra nye dai enyira Matthew
na de etoso mienu no etese eno odo no emra no a edi kan eye wodo no de edi kan a ye se do awurade wo Nyankopon a ma kire wo se wo bedi Nyankopon no ma asem so de a kire Nyankopon se wo te yawo na ye ya wo ma ne nyedai ente yawo no so ko bo nsam ye ya ka wo ma ne nko no eni ti no wo di ne mu na asem so na wo de abo ne ho ban se wo mo no nte yawo Yesu Kristo wu obewu ye ebo a ye bo no wo ma ne nye kwa Nyankopon se wo di ne mu na asem so ana wo ma saa eboro no ene ohaw ne amane pia de wo no wo ma ne nye kwa na ye dai aye ne ya because one ni so na wo ma ne ye ne ya de no so ba mo ate ya wo ne bi odo so ba ko bo nsam jim wo akọ hyew ono so ba kire wo se de o ma ne wuo eye nsem hunu no ene ye ono so ba kire so wo no hwe de wo ye dai eye ba hyew to see eno na wo de adi kan ya ni nti wo de hwe se wo ma wo kira anyira na no kire se odo na wo de ye adwuma no emra no de to so mienu nso no ene de ose etese no wa do wo yonko sa wo afei Nyankopon se wa nya ama wo nua no wa nya ama me etise Nyankopon de wo nua na asi ho ama wo se wa yes wo no Nyankopon de se wo bo no Nyankopon ho ban se wo ma ne nte yawo de ene ehwe se wo ma wo nua no so nya dai ente yawo wow wo ma wo nua no enkote yawo wo ni wu achi se wo hwe se wo no mpasa wo beti yawo de a ene ewu nua no so hwe se wo ma ne nya dai ente yawo so dono se de wo do ho because wo no Nyankopon a kire wo se wo do no a di na hyede so fama no se ya wonte yawo ana wo hu ni se ampa wo do Awurade wo ma nyame nte yawo de a ana o se ne mra ne mienu no ete se de ye ne se de wo bo no nyame ho ban no a fama wo nua no ana fama wo nua no se ya wo nua no so nte yawo se de wo bo me Nyankopon ho ban se me o ma me wuo nya kwa no o ma me nte yawo no hwe se wo nua no so ma ne nya de ente yawo ko wo nua ne de se wo nim na ma ne te yawo a ono otimi ya de betima na ko bo zam djuma na ye dai ayeye ade obi no obi nya ya wale em wono maduro mu yi ti se wo do obi a wo beja no na ma na ko no maduro no wawu no ko bo zam djum debi ya de ne tie no no to se ne de to so mienu ne te se de edikan no do nyonko se de wo do wo no aha emran samienu yiso na emran ne adifo no nyina ejina afi wati ase ti Nyankopon som ne nyina me de me nyamsom ne me ye Kristo ni me ye se no eye se wo pese nyame bete yawo na wo hwe se wa so bete yawo na wo bo unu anwo ba se o ma ne nte yawo eno ana nyamsom ne nyina ekowie edi so wanti bi anya de adika no ho adwuma untimi nsa ho nkwa ye de toso mienu untimi nsa ho nkwa ye de toso miensa untimi nsa ho nkwa ye de toso nan enye ye ko udi kan ye de toso de adika no ho adwuma ene na bie kwan ma de toso mienu no ye mre de toso miensa ye mre de toso nan ye mre sa eto wase do wo nyanko sha wo ho ya hwa se miti hoyi me pese mewu akobo nsam gem na me hwa se wo nso wo nkobo nsam gem a wa de da ho me ba bewia debi cause me bewia wa de na wo bodua na se wu awo koy kobo nsam gem etimi pese wo ba kobo nsam gem timi bewia wa de na ma wa kobo dua that's the law ti no say wo do wu nua enye ne bone me pese wo ba wu kobo nsam gem sa me pese ba kobo nsam gem na me bo ho ban se wo nso me ma hu kobo me no ba ba twempra debi the before say no ba da ma ya wo ho ade anze That's my boy who buy. That's my boy who buy because I never know ade chi e obi timi wu. Na na kwa de sisi bebre. Ana ho ti ase. But na ya nhwai. Ya de akono hu nipa na ya se ye do no. Na o makwari wo mo. Bo na nyinse ya bo se anyam ya. Na de how amane atete. What ti ase. Ati Nyankopon se ne nsom no. Ne ye di kan wo. E ye wodo. Se wo behwe se wo ma wo kra ente yawo. Enti di kan hwe se wo Nyankopon ya wo na wote ye no di kan bo ne ho ban se o ma ne ntesa o ma ne nkai sa ya wo no cause one dey sa ya wo no wo koma wie na emomo no wo kai ma ne yeye wo kai so afi sa ya ne se ene ya na o sa te sa ya wo no because obeda ne ho Yesu Kristo ba me ya bo no ho no ya wo ne mpre ni ade no ohuna ma ne okọ ya wo eti wo kai a na ye ne ya se wunti no e ba ne sa eti wono de se ya wan kai ya wo no e ma ne nya ne ya no de ayemra e de ama wo se de waka actually di suma no na ma ba oba e be ye se nipa me bo no na wan kai na anya ne ya
so why yes idea and you so ba mo ante ya wo bi ale ne bo nsam jemu a odo be ko de sene utie sofo chewosefat ogusu ansa dodo na afra me sofo champion a asafo a medano no ye heavily word of wisdom ministry heavily word of wisdom ministry me da maka cho se won konkron na de ye adwuma wo twuro ni mu ti asem na wo bible mu no awon ti ase ya so nyame na won ntimi hu asem no ntimi mfa asem no nye adwuma se de wo se ye no e na ye de ye kyera se ye de kyera ti sa wo tuo na wo so wo do wo ho a eye bone na wo yi wo ho afiri ho because bone no e na wo ye a e ma wo kra ne kote yawo na wo so wo do wo as chance wo mbasa wo beti yawo ne ntino na wo hwe se bone no wo yi ho afiri ho ko bone no a na di nipa ko yawo na bone no so wo yi ho afiri ho a e Nyankopon no masem so die ene timi ma wo yi ho afiri bone no mu a ene nti on kote yawo ti se na utie me na utie kasa ya kasa fo odo ho a na wonu ma de afra do odo na so so ye Kristo ni dia ene ene ne da me ma wo hu no odo no se de sitie na som no so a wo wura mu se wo ye Kristo ni no so no eno so ne mra edi kan na sa so ye mra kase ya pa ewo mu ti se won timi anye we hu adwuma dia enya wa dwene se heaven no wo ka ho bi awurade won hira onomo onya wo kase woni doba Yesu Kristo di no munti amen ya beto aso part 2 beba love no teachings no part 2 be san aba ti we ya part 1 ti wuti a wo modena follow na ye quotations ene ye de beyi ni nyina no ti won za ha ne ya fa Matthew nwoma no etire ye aduonum ye no nchichemu a ye aduasa na ikopem aduanan ene ye de akasa ye sa beka ye be sa kwa no da quotation a ye sa akire wodo no dwumadie se wutie mi a wo modena se wutie wa na ntentem na abakwa kopetu no ye be kire sa ya fi so 10 kura na be ba ye be preach afa ho ama won se de wodo no sitie na aboa won kwaje awieye bure yi mu na do se su bu se wanya osura kenie no awurade hira wanya okase ne doba Yesu Kristo di mu nti amen. Amen.